One more fence, anything, I'm more fake. One such a friend and cancer and who say, I'm fra. Or two such a buyer, or dear Kumani. Se munyina mo hoye mo ye de a yenso ye hoye e ya no subscribe se wonye ya na wa share bo modern na kire wadwen enso e wa ase se ne be ya ensempa enam ha ba no unua bi nso benya akonya na wonye bi ahwe yenso a ye no no mo futuo ene mo nsem amotro no ebinum eboa ye a edi akagiremu e ma etimi ye ntenetime e odwumadi ayedi meda ase se wate ase se obeye ne sa me ne mabre wa na asinkunya Okofo poma ya achechekunu no asante nwoma ena me ni ebedi enkomo na yenkwe ni yenkuhu ya brewa okofo poma be me na achirefi poma chirefi ebo ansaba no ye chechekunu no na chechekunu ayede na beka odi hu na semodin na semodin na kwa we na semodin wonu sa aboa eku cheche bi tuetu ya ne pan mu ya bo ekunu mpo minim no mpo cheche etuetu ya ne wote say adui kese no na eyi bi bo no to ya den yesu wotimi huri na so wo fa adwen a wotimi ya de kodrubu bi so a huri no wode ne to no bo so a na agbo so wode ne to bo adwen te oni we na sam wodin cheche ekucheche no kora na sam wodin te se ekucheche na sam wodin te se ekucheche checheku abjafo ezi asem bisa fo yin asem ni pono checheku ni se ni o ezi abo bi dieku na ne to o wade bi o ne den no o fa ade a wono ahuri no de ne to no ba na apai ezi we na sam den no eche eku ede cheche no eku cheche oradi ago wa abrewa cheche ku no so ho ye de na go kwa da nsem de bi wo tiri mu o nya asem keto tipa so da ye pa no danso na fo nyina se menhia na sa eye wutiri mu asemi ni nsem eduedue mi nti nananom wudi ajabi wudi bi aja nkwada no so nana wudi etua na no de o he da kora atworo okay aya na wa mo no so kakra na oba no so a kufi maame wono so enije ho saade bia ya na wode enije ho de nenye ho ntimi nsua enti se daachi bia checheku ni wono mo a ye wo bi obetimi afa o pampan no bi betimi afa ma pampan aso a sa enti yesre nkwatenten de ma wo no se nyame ma ode ahodin wo mu no ma yense nsuru ati bia obere so no no ma obi wo no betimi aye sanity okay sanity fi say ye wade a ye fre na wu ejama ade ni wu ni we nyama amfa nya won a se me papa keke bi kire me anam de ti wi wo se ne mane ye dos nipa bi edumi nkura nti ye wu ejama nti ade ye hu hia no ye digya nchirema nti tambia wo ye no so yire wo ho a wo bɔ modin a se de wo ma ne wo nananom no wo bɔ modin a ma obi ensusu esua ne tena na dwenem se ne be ya daachi bi wuni ho a wo chiri enyira abusuan daachi bi wuni ho a wo chiri nyina nti e de dwamena kenten e chechire fesukuro enkode a wo konye e de boa ma asante ya asante nti enene ye ke nkure wa asante mantem asum sikedwa be ka asante mantem a etra nti mpamcho momme yenhye ne nso enya asante region asem be ka sikedwa wo momo sum sikedwa ensa ase a untumi nka ba ku mienu abra wo mfa fenso nka ho yem se da bre yese de ne de so pa betimi a che fenso no eye nkuranza nti wuyi nkuranza na ne no fenso ene wo no ma adwamena kenten ya wotichi ni kuro enti wo munum bi wo se munim nipa oyo omen
Atani amokwacho wa muni poyo meye amamumose. Atani amokwacho wa muni poyo meye amamumose. Ano ya diye nana se tutue wonu ya meye amamumose. Ani atani amokwancho wa muni ochechire ofenso. Dwamena akenten a odi kan ye. Wono na yefre wono na yefre na san no. Okay. Sa. Dwamena kenten odi kan no. No sa wodi yefre. Wono na yefre na san san. Na san san na kire say. Na kire say ekun no a oso mu no na ano odin. Baby a wodi kure die ano odin twa so wose me. Enya so mu. Ma so mu ni se bi hunu de yekosie pa se. Me bo adwa mensai. Yesai me senya mensai. Nti di san wansa na se no no. Wodo no ye de yiwe no to no na. Ya fia pe o. Okay. Wode sa wansa to. Asami e ba ne de ba unwie na wasenya bebre na ade aka ho. Na abo ba se me abo no tofua na ede amawo ewo ho no. Na abrewa. Mensa na be wasem praso. Na yes san wansa yi. Woni dwamena kente ebo abusua bi ana. Ne papa firifin so. Heman hene. Ne papa firifin so. Te said de your friend say tepa. I do say actually wampem. Ne papa firi jaache mimi kom ti me ba no. Sa. Sa me meti me papa firifin so. Nti se kwaka kunsu po ma ho asem a. Na ko bi sa na chese papa firi hunta. Abraham so krasa ma wo abrim popa o. Set pa man ne ye meba. Enu otu vo ye meba. Sense opoku tintin no wo opoku ware. Odo so wo firi jaache. Nti otumfo ahono ye omo bo aye tibi. Wo so wan ne benya so opoku tintin o firi jaache ba. Enu no. Obinya sa ebianko be ye. Obinya sa ebianko wona aba no anka abeka. Nti be pa cho me be no otumfo a ene mmeje ho atini ena mbasa ne tepaman ne edu sei atwe wampem na nei masama wa yentinzim ye nkwai offenso dwamra kenten odi jai abrewa sei ade ehia no ye mfa nkoye dija dwamra kenten be chichire o mani wi ya wo kon wa mfa ya mfa ntona da kenten odi eja na mentimi wase ni pridu ewa ahenie mu nsem ene obi ntimi hu Didi nke nim sa santeman urade ne dia no wase ne hene ama ne hene nso de ne hema ade aba abekire sanity anke nim se office o man hene e o man hema nso enrade ye ne aye nana se wa nana ne di ni poti se wanya ako otumfo be se me ma me prekope akonya ne baaye mprensa so ne ade nyina ntimi ankosi aga ama wamfa ama kopem se wo hene yi enrade wo kan nyina ne se ohini owo hyi ene ohimo owo mechire dwamena kenten ana afeyi ye maame a wotutuo kane e wa asante mantem hanom a ne wasa ababi mu ababiu wonu nyina ye fake bronika say ye fake a enye ade enye ne papa enti onum mum ene wo ba ahema sebie ko to Ghana ha nyina obi onim ni nyina hu ne picture ya gazette no won womemu a e kire say oye offense mahema me masem wa mo ye hwentiawa ye mra ne ento asomfo ohima bia ni krom ha me agazette me asanteme se me ni nana me so anya akofeso yema sant feso ma nyina so me se miam so anya akofeso yema Ghana kra no omo ne ye hu me picture nyina ni se me ne ofenso yema wa omo feso he ne feso yema mo ye fake Me say ohima no ede finso hene no a wo muti kroma so mo ye hene ne hema no omo ye fake no reject if you say finso hema ye nkosi no duma na afo Davida ye si de finso ha ye dia kire kuro na kuro giri tuma ede na komanhia sana ohene so yesi a yesi no kroma isi ni kromu ha resai ya nkroma ntimi kosi hene wo manhia fa na ma fe
It am say ye fake no. Fake henny and fake queen mother. Yeah, Barbara. Na. Tio. Fenso man in Mr. Mem ne fenso. Asante man me din wo ho. Yes. Mem ne fenso hema. The correct. Kan na nyina so. Obi opa me ahwe bia oni me bia so Mr. Me. Mesa wa nyaako. Mem ne offenso man hema. Machi obi ho. When me kofa we aba fi say ebinom oka say otumfuo ni tumi say osihine ewo eye offense nanso na mese wanya akuya nkasa age atum say ohima no kro wi age say ode ne ba manhia za na asipi esita ohene so sa age say ode ne ba aza na asipi esita so sim otumfuo nsanhia ase a enim sa na say wage atum prekope say santini wotwaka ewo offense akunya no na ade ebiem ade na aba identi ena ohima eni akofa we sa ade abebum asemi si ye nyina na nka yente so okasa kopim we ya wo de abe ade ebiem eche se o paso ye no ho san wansa sanete ne sefata na minimum se bibi si sa nka ahase na eba na ena echo pabi kayes wodi bire wutin me kase tena ha kwa kan na nka wodi ni tiri che no won se me ka asa wi aka ho asem wodi ni tiri che no na se wa fa wutira nche no a esu ko mu wodi na yebu mu wuntumi ema wani ntra wani nton wa nkasa woni mi sai kuro no awu kuro no ye Asante kuro yesi menchiro Asante amanto yin kukufu gaben be kwai so be kwai inshita ana mampon kuda no a ehya ase pa na henkuru ani kumase tabani ku school ko ade students Asante amanto yin kukufu gaben be kwai esuta eni mampon na henkuru kumase kuro no pa wo mo chichiri Asante no ene se kuro tu ena ba se ye pe hinrodi mu ne ai ana ubiri ye bo a na de ne bai wona unya Asante mani nyina so panyini eni kumase na efin so die jamra kente kura no eboa wo ekun mu ene ma wo no so beye manhene obinya manhene edika be bata Asante amanto so enti no efin so hima wuntumi nkase ubetimi eyi wotimfu asi nchen na wo waye de ope ebi sida asasina atusu ko no de ma nananum se ade ayechire ni yechiro ade ayempe ni yempu ade ayechire ni yechiro ade ayempe ni yempu ade ayechire ni yechiro so ade ni yechiri na wo na abetumi abeyi efiri ho ara se wo yede ifritete kitifu wajun ifritete o agure ifritete o ifritete boampo agure ifritete o ifritete o kete ifritete o na ya bo twene no se wohene de hene ifritete wohene de hene ifritete wohene de hene sound no se dia ne si jeje no eda se bo me bo dane a wohene de hene ifritete wohene de hene ifritete sa ye bi na no mujira ni mu na wo mu ye se no ifritete okay ifritete na we na bo wohene de hene ifritete wohene de hene
so wow mabu Kumasi kakraka ba ntoma ne panyini edane sebo mebo dane a ohene de hene enti no se wadi hima waye den waye niema akese se de ben akosi hini a sante hini de waye sante hino ye freno sante hini utimfo sa edini wetimfo no na opoku ware soso ena de beka ho wode oditimi na abefa wetimfo opoku ware katachie oka katachiri no abro yenhwe ye be me yakore ofonyini bi aba ye na ma se wa anya akon ye na wiafia kente otoso biensa ofura ne ntoma wotintin ne ye yo ho ne ho ne ma ne ade nyina no na wo ho hu isa fe de dwamna kente abebi oyi na afi afrane wa abebi oyi wo maka bo mu na no wa asantema ntema eyi akwankwaja son kama edema ya ante wo hwi wo akra ye hu ho ene ehun nsem bi ebiem na fe de ba ne se mbeba abusia mama ye nkodre ebra ye na afrane wa oba na abakwasem a efa no ho etwagu ni ade na afi dwamna kente na nkasa omane ye ne bia na eba no mama ye fie ni ku twawi se wi nu santem mfa nhwe kakra ne ye nka aka ye na ye mbra na ye mewi mfa ema abuja enya samketo eba sikadwa eye asantema sunsumu a oba wodi ka bo ho ban no wodi tuo di gina ho ade na afrane wa eno amamre ane amane ane abakwasam ana ekosoro abuja ye ni nkomo mame afra na afrane wa otoso miensa yenye ni ntise ne ho kanie ni yenye ni nkomo akra papa ye mo akwaba ya eja na afom te say onyankopon adaroro ma me ho ye ade a oba hema eye nwanwa me chia watiefuo nyina enye me nwanwa ahini ye de wo na eye nana adwo afra no otoso miensa onya mfie edumotwe ena ne maami free mu eye afra no otoso mienu eye se omedi ade no mu se omoda osua enti onana de ni sie amene wawo emamu nan wow omabo mu masters ene ade nyina wo eye abrochimem na wiafia kente otoso miensa ono no ode ne nana no mu kosie wa abrochimem afranu a otutuo wo bale eye nana afranu a otoso miensa ne nana nimpon no afranu a otoso mienu eye nana afranu a otoso miensa ne maame eno no osaye ne maame ahinkan ewa akonya no so na obi a oya ahinkan no ne yawo na akonya no so no ese so otimi de hene sa ade a baabi eda wanfa nto a efrito yemfa sika empritu mi na mum ade ne yawo de a onyankopon de be ma wo breadru se onyankopon hye akonkode ase ene ahyeremfo animonyam waka omum enu abom enene yehunu ade fefei se na afra no wasa na okuratuo ede sa enye nwanwa efise ne nana oya afra no wa odikan one na kwasi kokko broni antimi amfa sika ana ada no broni yeso o man sika na o medi nachi o ka se da bi ono de obebo sikadwa ho ban obo sikadwa ho ban otutuo no wieye eno ode man ni nuaketo ya asantoa enti abrofo no ba na tuo no kra ya asantoa na ya asantoa so koin enu nti no ya che eye afra no odikan ekwohye prison na no anya mfie aduowotwe ene akire enti na broni ni ko so sesa na enyeye enti ono ane ba bema ono so ka ho no ya de ko so chase ama okowu wo so chase owoyi na owu ho ya de ne mane ba no ne mane so beto ewo ofim se ne mano efa eda so wo krom ha se a make her say we obi bega se eba hini esem se ya anka okunu kura de na yire kura bi ono a won support no ba se wo de wachita de amma wo yire adentina ode hia nko a akwa adwane sebe me komma me yire na mo me komma me madache se me ma ya de hie
enti ese omo bo adihibia ho ban na me mani ni ha enti me na wo se me kwa ha me ntuma na me sum na nadwam na kenten ene na na adwo afra no wa enti wo sada na amamra no ne ho abakwasam ne amane wo sua na gwa wonya busuani menye busuani nanso abusua opese ya wu mu no ya ngu mu a ana aware mu ba wow na wudin de say ya fra me osei asibebo nsu mahutedin na me ya adma Fox FM emfie nwotwe na ya fra me osei ba sei Fox abrantie medamase na yeso da se kona ko support oyire na na osei asibebo nsu na afrane wa otoso amiensa na wokani ane ene ne bon koma amamra ne amane wache busuani anu wasane mu asone mu a wode nyina de agu aman ententam yenkoi na yenkofa na nanom na de aka ne yemfa emremo abusia enye no efe papa na tie na menka wabakwasam kakra sa uba sante mantama akokasia akwasi broni ane asante asesa so no ma remfi sa oba kokodrufo a wodi ka tutuo awa asante mantama ayaya na na ne friends afrane wa no ye ofenso aman ehema ane afrane wa abebio ana wababiem no wono no tutuo edi kan awa asante mantama asa no dani tutia no adema oba hema ya santoa ama ya santoa asudi tuo no akọ ana sa ore na na afrane wa abebie wa etuo ni bi ana estin ne bono oba kokodrufo osi so mansa no aham ono di ka tintas kokọ ade cha kwasi broni akire bibi de cha kwasi broni anei abebio ya na afrane wa awaye ofenso manhene hema ono anu ote na paka mu na ore sede na na sini seko numu na afeye pa ahema de ni eye seko ema mema de no eye apakan eno ana na afrane wa abebio okofo kokodrufo oba okodrufo wonsinso mansa no hamu odi ka tutuo de cha kwasi kokọ no cha kwasi kokọ se sabia kroto asantema de no etuo no odane de ma oban ma na ya asantoa ema ya asantoa so di maninsam enti uba asante abakwasam ne amamre mu a akwasi kokọ bagina ni so nyina no na afrane wa ana ehya ase ababio ana otena pakam no enne apaye bedwa awo ofiso ekromanma anye asem ketwa yenim se ohimma kokodufo betwam de ante na bema kokodufo de obo ne ma chekere ne man dwamna kenten ababio na ono so beso na pakan na ono so adenani atremu ni nyina ayeye na wiafe akenten toso miensa na kwankwaja so ma twotro kra ani ayade ma no pia ohimma pia waya manaya fe waya manaya konododo entima bakai na entima ewobi atira anye asamketwa awaha yana na afrane wa eno no wono ana obana anye asamketwa ewo hokra no eti ane sade ebekọ bia no nyansapo yebobo moden ne akyerkyerem na waye ni na yede akyeremo amahu sade ene amamre no ane amane no etie no ka bepepe ena ekoso ewa ahase enti ewie mohu eno nso abrewa ewom se krunum edom ne ade baaye ne ye enwu ye na amase wa se bia wo ba nya akose wo ba yi na se bi ne ade se die pa na ewo se ofeso man ya ofi se ebetim di akoma to ye mu ede aba na na se we nya akọ chese wo anka se wi wo ho yiduane nsanu ba yi nyina wa yi wo ho yiduane aduane muslim ho aduane a yehi ayedi monteme de mame wa yi wo ho yiduane ena afrane wa eni jamna kente wo musoso ayi amamre ni bibi anka mpanyin se sebe efiechi eni abofu nanka afi ade wisimse ewiase ayetie enipa yesi moneyo nka se moene nkubuo wo ya ade amna ye ne yemu wamu enye de wo se no
se yi a wonko a kikiri ye jawa wonko a betimi a chechere fin so man na wayi afra santim David. otimi nyi fin so man fra santim na won fa nye de wo pe se we de an se sa na ti a mayi mi de afiri won so mo fa mo de wontimi nya ne sa enti ade a empanyin se ade yichi ade yemfa mafi o de be fi a wabo musu enema a wo ye me de kanini nyina me ka se wabo musu eyi musubo nti yesi wetimfo ne na esi fom so waje na kunya wono ka so waje na kunya no wo akonya se hin eno no waje a wode am onipa foforo wo wakonya isi hin na ya ase kura kikiki zesi ya wo ye obi kan bi ma no ana o wa chitafu se ade hye abusua na bi mu ate akodi ne ho ne bi mu nso wo ohene fofu ya na mu ate a makodi ne ho no akonya ben ene wo tena so no wode kosom hwan untimi nso nya fin so man hima untimi nso sikadwa santi na bre wan nani obi nso se adan nani nananom e wa santime traditional council emfre nana mese we nyako nana adwamena kenten nana afrane wa ene ade hye abusua nani omu mienu sinkonya na wo mu kana abotoye mu ma sanse yesi asuru mienu nya ntokwa enua wo mo ne mo ma ne bre sese e koba ne sei no da bia so office kuro ndi sa asojafo ndi sa asrafo na wo so si mu sei obi won ma omu sa ne ma no kura na ne pressure koso enti kuro ma ne bre enti ade na yensi nkonwa yemfra fanu ni nyina ni yemfa de ade ni dan enkonkoto ebiem bisa we bia no address ne yasore ko yenim se de ekosu nyina nso no ye papa eye friend ne sei ya nka ne de obeye kotoko panyini keke sapon papa keke sapon yenim se eye dan ya wono so ne ho mom why se preke se ja na du sanse ye na na afra ne wa yi ama se wa nya akwani abiri nyina obi a wono person ko ye ofenso man ne ende keke sapon ada no no nso asomdue mu nti no onye mu obeye mi gidi se so obeye press conference si aka se ono ana no na ni je ho sese wo mpe bie mu a baby e duro no wo hu se anye waje mu a mi gidi se abotoye mu beba na na ama se wa nya akobu beto ne yem ama hu se arfe ni pakra me ko ama ne kra fe de se dia me mpem ba bi ntia na mo fi sukron man titu na me hiame no mo so sini asuma de o ma mo motimi ayo mo nyuma abro hu ne se no kre che keke sapon no enhwe ha no wo ye enhwe ha enna mislemeka se na nanu wa santimemu so enhwe ha tisinipa ba akofo den sanso nyame ni kata entina na mese we nya akonkwa yese wo santehini na tua apem na mese we nya akonkwa betimi akan tuye ni nyina agude obetimi akan tuye ni nyina agude mo se chire don fra nan kanche no wo hu sese abofra wo to se chire de bayira odi akuma ne hwa ade a wo ye se kane no a kanye papa nkenye papa so meja ene esi bibia da bibia me bibia ye bibia na enye ne sa ko se nwanwa se wo hene ayeyi no o kwa de se no asrafo wa wu konkurum wu konkunwa da mu asrafo wo hema asrafo odwa bi ne ebo ade sa asrafo untumi nko abra nko hene so de nka owura kurum se kuro ba ka ne bo ba e ba sa emma puntudwuma kuro ntumi nko so ama kuro ne ma no kura na ninye sese obi be ye puntudwuma we si me na me legitimate queen mother we si me na me queen mother we si me na me hene why no nko si ne so sanity kuro no na ebeto mpan ebeto apete se obi ni mu a wo kosi ne so na nke kuro so de nunti na nananom etu din se ohene kuro no da ho
ene yaje bai ne wohina no Onu wohina ne se wohini ho wontimi mfa no hu mure kuru no e ma ne nyi wontimi ntwa no nya emure kuru no ma ne nyi onu wohini ho wo ye pono a wohini ho kuru na no a ji se bibie na wote ho yesi hina wi yesi wohima wi na wo se chenchiri chi a me so me ka ho akonya no mami ahima mi be ebi ni baabia na bro we bi esi nso asanteme mu da mi de mente da se bi fo se metu na osimi ntui tu mentu na ni adino amese we nya ko tu fo maami ampa me hunu de wo sitie na wo so krempo no wo krempo no enye bayiro na akwese wodi yo wo krempo no so tena sete wo ho ase ya ubehunu se kwani a wo fa aso be wura mu no eye adumada kwa ya ne mpanimfo se as enkwa adwa amesini kan bihwe wanka sakura no enka wonka ho kure no ka wonka ho na adumbi ene adoye bi a wo yeye ene ma Abraham nyaaba awo hoye ma Abraham na yire Sarah nyaaba yati wase nga ho ti ya ko yin kura ne se enti ne kura ne se na me se we nya akode wo ye no sabi na manfo se yesum Yesu yese Yesu Kristo kura wa anye sa obre no ho ase e ma de wo ban no eka na wo de die be enti tumi ben na wugina so ade sante hene ka wonti tumi ben ya odo anchire ni tumi a wo e wa sante memu ha e buru witimfo de yeso enti witimfo ka asma won pene ya wo se fin sukuru de e yo no ane de a won kire ye ni aya kai se na me se we nya ako ade a wo ye no ebi nsi asante memu ha da a wo man ye da ho nyina kora ebi nsi mu da fi se due ewodi si ni beti e wo panyine so de beti hwedwom enti so se chenchere che na se efin so ubeyi afiri asante man na ye wono nko ane dia wo meye hunu kwa ne ye fa so a eye wono nko ane dia ne nyina ye hunu dia ye gi mu amam na sente sa dia wontimi nyi wo fin so man emfi sante hinense abusia na chese eno no eyensem se de me hyase a mekan ye no efibra dwamena kenta akonwa yi da ho na opumso ma akonye nipedu nwotwe kopie mu yeyi bufu apɛ se ni yi ni film se wono de amane ne amamre mu no nsem fata akadu nson na yi ma mese wanya ko una awa akonya yi wode hie ni mufu abra ekɔ eba ne prensa so tumfo frɛ wama ne ade ekowi achi ade hie ama ba ne mo amunyimu fua kɔba ye no na napoku no omkofa no na napoku esuaye oba bedase de be kire office man ni nyina na mese wanya ko wo no wi afia kenten ni firi mu de satem na wo no a afi na yie ho nhyehyeye ko e be fa so e be ye ni nyina wo ho wo hema afofra wa bayi se na napoku dwam na kenten otoso mienu oyi no wo de na ba manhia ni nyina na mese wanya ko wo ho no ani ade a yantefi amfemfi ye nana wano ne no na akoya asembisa se na fedi e ba ne sei ene preso duretwa no bebe komu ni ade a afedi wapui abrewa eye duretwa na ebe koso na mane ni amane wo senko beye ofiso manhema ka manhema ebe ni ade ye bi anka oba apanyini obebe bi eno ka hu bi na ama ohima afedi wapui wo peso kasa ya na
When we hear some penny boo baby say, Fofia and Toata, no Jariaba. So, we telling you about cheating when you watch ye. Fatal. What to what that? Anka dear ye be. Anka wona be. Nanka ashia na no sehwema. Ahwe nyamo. Bonton kuku na ebo. And the same thing na dey was a chinchina anka me nanka was say. Me bonti we dey amebo. Mebo. Ebi ni me dey ye da hia mankwa ho no. Ma ye din ahwani no di ensie mienu. Ishasi a me ye ne ma me boka me fa ha me di me ye nyina no a enipa bi ye na adwene so be ha me no. Ma to me bo to bo ase ye wie nkunu die. Fi se ye se ade ye wa achechede no adanko otu hu mirika na osan ho. Ensie mienu. So ebi na na me se ro anya akon wo ye. Ensie mienu nie. Wanya hwe na me se ma de ye na ese na me ye ni ye na asa aba mu dia. Ene na kire se na nanom prosi aba na e wose me no me de bowo na afi ye kwehia ni yehunu kwane a e se ye de faso. Me dasi. Anom prosi aba mu dia. Ye nyina no so prosi aba no so. Na ye mfensi na de meka nyina ne se oh me na papa bi wo ye obatan. Wo awunim. Sess of so minds as bia ma wonana no o manom e wo fen so no e na ebre nti aden e na emetu nkotwe de etre ana me se we nya akoma pepe manosi ene edi musi ni asoro so e ka bibi na nko ya amamo a onfa nche nye bo apayo midin ene abusu apani o su adumi mamomo ene hwa awode ahene wa kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa da woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame